Millennium babies ne se bibia ni ho na mebisa wo bibia ni ho mo no mo IQ anyamede ma mo no arefie kakra wo ho nti mebe kai mo ade nia ewom nyina ne se bibi wo ho tete no na ya kasa nsuo bi da ha ebenada ye nkom na woyɛ dan so benada wokoduru ho a bibi bema wasan se bibia ni ho a ade na nsɔre na nkoda musie ma ade nche obeka se o ye nkɔhwɛ baabi amusie ho nkrofo da ho ma ade nche bibi wo ho me be kyerɛ ne ntia bibi wo ho Asumbianko bia about herbal and spiritual home, your only female seer and a scribe of your time. From a nature servant by a pet na menje also. Ya can say bibi wo ho a millennium babies ne se bibia ni ho na mebisa wo. Bibia ni ho mo no mo IQ anyamede ma mo no. Arefie kakra wo ho nti mebe kai mo ade. Nia ewom nyina ne se bibi wo ho tete no na ya kasa nsuo bi da ha ebenada ye nkom na woyɛ dan so benada wokoduru ho a bibi bema wasan se bibi ani ho a ade na nsɔre na nkoda musie ma ade nche obeka se o ye nkɔhwɛ baabi amusie ho nkrofo da ho ma ade nche bibi wo ho me be kyerɛ ne ntia bibi wo ho akɔ bibi eda ne duada se wonko bebia eda ne dua da ene me be kire o se woti se obi koda ne dua ye adi nachi na kohwe se bibi wo ho ana se bibi nni ho na nipa na akoda ne dua no kosua no make sure se wo de wani mienu sei ehun se ye fresh egg na wato ni edi nkan se wo koda ne dua na bosom no se ya kokɔ a wanje a ye se edane obutu oje ana wada ayeya ebi se ye nokore ebi se enye nokore akonfo no time to no style bi na akokɔ na da ye na so time to no style bi na akokɔ na butuntu ene obetwa okay nature servant me ka akyerew se o se konfo no na ye style sa na enje de a ene na kosua no so kosua mu no na ye to a na emunumuni na empire no eno so onua bibi wo ho se bibi ani ho anka ye mfrɛ me na nto anyama emo obidua ema ne nya no akonodi okofo kese ke ye mfra ne mo obidua ema ne enkonkonya nipa no ke ye mfra me na nabɔtworowa emo ne dua ema ne nya adwuma bibi ni ho saa ade na ona ma na odi amusie ya na aye mahyew nante bɔkɔ bibi wo ho bibi ni ho anka wa wo shadow usunsum edru sum anka be yi wama a kyerɛ se bibi wo ho usunsum kura suru esum. This indicates say bibi is hidden under creation. And see slave queen ene ofo say you own this world no let me tell you a time is coming na we best start to say uko breaki curses because u pile curses on your shoulders. And see uye bibia ma adwen no enye adwuma bibia wo beye bia no ma adwen no enye adwuma meka sa me pese me kire wo se odwen papa no wadwen bone hwe enye nipa ena ye first creation nyankopon abode oboye no nye nipa na di nkan ye wa honhom bi omo suti se nipa ebi wo wa train light poles emwati aba ya nsa na nipa eba uwo third eye and I was seeing gifts mwati you love them omo ti say nipa su oduma kwa nyankopon hu se me no mienu yesu a ye de nam asase we so no ye beye emwati na basabasa nti ode omo ko hye esu unless say was seeing gifts and sa na obehu emwati no mumpo omo wo in groups wo se bibi ni ho eya na ye feel say sini na nkrofo yiyi bebre ma ye hwe no eya na ye comedy ebi ye true stories bibi ya wo ho nyina na se wo kwanta na so koya akwankyera na ye ka se ntwa wani a eye ntwa wani utwa wani a tumi ye fa sa akwankyera no wo hu na wani befra
Unim say ye wa honhom bi wo ho a ense se wodi wani kosua we hu omani kosua. They are angels. Unim say ye wa honhom wa asase we su a wonam a omuhu but o feel your presence around you. Nipa ba wote ho a na ye mahyew na wose agu osi bibi ni ho. Bibi wo ho. Dia eti wo mu nankasa kora na eye bibi. Na wa ma na danti uhu ne se de wi asetie saa na tie me yenyi ye nunum bi. Bra wakọ asama mpom ho. O sori o te cemetery ho na uja wonan. Wagya wonan saa num haban saa num nubone saa. Wo se sese wa realize se wo ye ho hwie nyeye age se noma na abenum na watwen wuwo. Enye obia na eye wo. You went to smoke at a drunk place. Enye bebia na yetena se di nkomo se mpanifo ka saa asem we kire yen. Saa so na enye bebia na yetena se edidie. Enti wakotena bebia nom cigarette, anom wi, anom tramol, anonom niama. The energy that rule that area no. Ye wo tumi bi ebo saa bia ye ne ban. Woni na akofa yonko. Enti da wanko ho no kora wo bo wadwemu ken ta maso o. Besen na konom. Who control who be enye ye. Eya nam fo say comedy. Bibi wasase we so a chin ya wani hu. Nia ye ni ma ne say deliverance a take place na ni petwa ne ho frede eno na wa hu. Na se muni ma de ko edi ni petwa ne ho a. Muhu with your third eye. Ka mu be hu say yes. Bibi e wasase we so. Mami ntufo, me nua ba ma. Enije de ye pa. Me because enije nya na meboa because ema wunyi nche ma wo ye fe. Na wanije na ye de wo hibia. Enije a ukwaji wani wia obafia obesu enye enije pa. Enije ne se wasori anapa. Wuni hwe mum, denso de wo bedi kakra a ewo ho no. Aso wani. Enije ne se wode obi bone be che no na wadwen aye free na watimi adwen woda ache ho. Enije ne se wode wa ubotom sika ekoto ade a wo pe ade a wo kondo ade a atare a ye wo fe na wode ahye. Enije no enije a eya na etoso mienu a me hu ne se wone namfofo adofo ahia na anwum bi bo na manom kakra na mo setwa mo ho na wie a wafa bag boko na wakọ fie na wakodwen ho. Enije a ho te no na wanije a wobekwa akobo adeja ewo nipam. Enije a wobekwa akonum dubone. Enije a wobekwa akoma nipa eburu dumienu ehu usu se me de we na menim ye. Nanso universe ne ka se enye papa no. Ye friend enije. Ye friend frustration. Wontimi concentrate wa life. Wontimi decide in my life. Into out of frustration no, wononum bi, no watwetwa bi, no waye ne a wo pe. After all, nipa so ye de. Nipa ye bibi, onkwa ni wunsam. Ti wo de wonkwa hye wunsam no num bone, eno num du bone, na wonkwa firi wunsa. You have a price to pay after your death. You can never cross over. Obi bebu say, nature servant. What do you mean by crossing over? What I meant by crossing over, ne say nipa bia wakane a ekura no. Spiritually, yesu ni ye ban, ye niema ye ye no. Eti se kane a ne kura yen. Nti se ye kra ne firi ye mu a ne kura. Na edi adanse. Nature servant ba asasi so no. Ne kane ye kura no ne mu duro ni na so. Obetimi across from darkness to light na. That is what will lead you. Light na they will cross it over. So wo kane a na ekira so wo kane mu. Unni kane bia na kire so automatically you wouldn't be able to cross over. Don't take your own life. You don't own it. Nipa unni to me say wo je won kwafiri wunsam. Enye obi a wahye ne ho akonfo na wanum adura wunku a na age ne nkwafi ne nsam. Nhabanuro ne niama na wo ye twekọ wumu na ema wukọ high na feel say it is okay no. To me, you are killing yourself slowly, and you have to answer to that question. Say, why did you do this to yourself? Unim ochena sem. Oni papa. O how na to ene na ode aye nsanom no. Senka odoma kwa Nyankopon bi ochena ni monyam so akere wa.
nka wagyae bibi wa asase we so tumi bi wo ho sa tumi na timi de ye kosan de ye ba odman ko nyankopon nam hwe wonye nipa oye honhom wo se ansa na wo bebo soro no wo ho ye bebo asase na owo ho nti wo ye honhom ye mo nipa se yesu ni yesa so wone hwan mo something was there with him enti sa nipa na ka ne ho no sa niama no ye mfa ne se ade a ye nim sa entities na ena ye nim omo no where are they? They are hidden. Enti they are watching us ye na ye hu omo anger ignite energy bi ba ye mu ma ye bone immediately wo befu no then you begin to curse me na wo ya mesa no me ka me na nantam me ka se me sintam no de ne sabo fom ye wo energy are responding to sane mani nyina wo ka wie wakwada wo spirit na oti wo mu no afa no wo be sore na wo ntam aka ye nyina wakoboaboa no na wakoye ho adwuma ma wo enti na obi bodua ne ye dane a endane no hwe wabra boso yie na hwe wo ho so yie na nya gidie se wo wonkwa wo wade nyina emfa wo aprabo ento wo nsam na ntworo ne se pen emma wo nsam don't use your palm as a paper and use your own life as a pen to rewrite and try niema nko wachi because nyame hyehye niema ne pepepepe so o ya brabo mi yen na ye turn niema around obi can say your destiny is in your hands you can rewrite it. It's a lie. It's been written already. You need to work on it. Obi ni ho obeka say the destiny was in empty or kwotro ne foforo no eno ne ye friend and crabia wo de aba ni obeye wo ho ne se me krabia ne se me pa abufuo pa eyerade humemobɔ na abufuo wo ye timi mu emfiri mi mu wontimi kwakasa me kwotro me krabia we de me twam me pe no it is there inti ye ka temperament a wo weakness no ye ho adwuma na o strength no eno so wa ye ho adwuma emfa wo hyebre nto wo nsam na bibi wo ho ni ayeye bia ye wo energy se hweso wo ye konkonse ni ye address kama pa hwiwani pons na hyentare pa hyempabo pa ansa na wakodi nkonkonsa no because ye wotumi ye hwe nkonkonsa so omo na omudi nkonkonsa ye nim omu nyina wo hwe ne suru besi foma na obo afu saa na tumi na ye wo ebema indicate am obi ehu a wahu sa wo ye konkonsa ni saa mutimi kasa obi ye hiani die na ye de indicate so obi ye hiani atoda na tare hye na difre am ye hu se nipa we die wo ye hiani wo kasa tumi bi ni ho hwe saa de ne so yenhwe ya brabo yie me na na ko avi kan se bi kire me wo se si wo chale what ye timpre no a empam biom ye adwumaden na tofoforo emwa hia no ento fie na wo tumi a ehwe saa de ne so me da wasese mafutue eboawa na wa subscribe na wa like na wa share wo wasembusa bi a wo betimi abusa ye wa hamamo se be ya sa channel we ebeduru akire nti no kre na na ye beka wo question bi ana se asem bi na pese ye ka ho asem a ye beka ye be frɛ mo nso nti ye pese ye de ye telephone number yi to dwa wo pese o frɛ nature servant a me number ye 0244 71 85 59 0244 71 85 59 Shalom.